amane ene amamre yesua ewo adumasa TV yemo bibiara kwa ba ene na di kan a wo hwe dwumade ya wo so ema wo nua no so enya bi enhwe no subscribe dwumade no so ama dwumade no atumi agina ne naso dane da nyina ne nyansempa ya baba baba besomo ene ye baba besua de dwumade ye dwumade nwa so afei kura na ye de ba a yato ne din bedem no ye de bafia enim de ewu magese yakwa akosanem enu nti ye de bede bafia ni aba bebiebiem na de ewu mu bia no obia ede nani awuram enti meka bedem na wagem so ye ba besanim ama yehu de ewu mu ene menye wonimonyamfo bi ewo me nchen ye bebo apini no no akasa aboni din ene bedem dwumadi topic a eda adwaso the administration of the colonial masters in Ghana. But I ben and I want to share your super fire no moon, a dinty, and me dear, so near and never be much if you mun for your team in Sasui. And now one I saw my singing, and my maid in there, Esmo song, acoustic couture was some country center, papa party, one noir, and I'll be shed your share, Sebi. Me guess and now what about my shed your sena said yes, a design of a fair Fenina high acoustic and sound if acoustic was 0553 075526. I think so a year easy. Some can show say a year bano sebi car plugs, original plugs the a Joyce Enterprise. Joyce as of wife or no pay and Albanian honum. Car part no and got top up from Bia baby Papa Panubian as of wife or Joyce Enterprise or for Joyce here was 0533680771 after top solo and Kanya in Ahene. So what's the dynamic? I can say the Janaba from the amount. I'm one year in Kanya do Juma installation of air conditioning. They find the Kaka who be on top solo electric as Baba Ababe boom no at the amount. For top solo 0241 729733. After we can have a bit of some country Sabema Wabre. Waba no me never free to the bonso you nakoda. Oh dear no we carry heavy bitters. And so seven countries say over freno ewo 0548 989435. Oh you carry heavy bitters no. Obeso mu ama afei wonso so wasipi na wasita afei yenko the administration of the colonial masters in Ghana edienti enom be pie mu a ombe fire no mum yemmo mpini papa yi ne ne twetwe nkomo dadi wadama emo akwa ba mredo masa TV meje mo so eburu wadawo ma obeda wo hu adi ama mahwefo ene omo hwa wo bedem dwumadie yi dane den nyame kasa wo kyerɛkyerɛfo de se bi mpɛdua se ye hia bi pa said ye be hu se Ghana ifi na ye de kwa beda na Ghana ene ne nyina ba besua fie papa ne nche dida de wadaro ma beda hu adi amahefo enso ehun pa kwa me na hia mediane ose bonsu safo kantanka na jumadie no de edia me dedi juma na ye teacher kantanka wo say bonsu safo kantanka na dodo na edi a wode frɛ no teacher kantanka na say what teacher na de na say de batwi kasa mu de na say wo kyerɛkyerɛfo wo kyerɛkyerɛ ni an oba be kyerɛ yade de ye nim ne bedem oba be sanem ne ahu de ewom teacher wadaroma ene ya pawa ana sabi yenkomo eba be twetwe ni nyina ye abrofo abeto hye ye so be fa ye nomum be wi a yade be sesa ye niam de koye botaya o de ba ye na eba be pemu nkyeremu sanse penifo se pa ebe hunu ntini ekyekere boa wonso so na sabi gwa kwadere eba na abakosem amamre amanne sabi fa man hu ne asante sem de woni hu agro enti ne se wo se wa ene eto ye ne eba beto wanim na wo pensem mu de kire ye eye den ena sabi abrofo ebepie mu oman Ghana yo se ewiase no a eda ho no onyame bo ni nipa egu ba bia opese se nipa suo no omotena na nipa nso ehwehwe ehunu ana omope hunu nti omote faako a na omo se ye nante ne enkohwehwe mmia de ekwaso ho mo kwahwe nti sa nante no mu a na abrofo nipa kyerɛ omo nye nipa tuntum na omo nye nipa fufuo nso na yesi yakase broni fita sebe ben na ebia
wo mo ben fitaa no ita na say yen so ben na ben tuntum ye nye tuntum sa obia o de nyame de ne toye sa na anante na di ibinum ebepie ha na anante nso nipa nsore preko pese o nante bibi na wo nipa na ni so na ode ko baabi nti de omo ame ya te ase ne se omo edigwa na dwadie no amu no omo de bepie ha nti obi nso ko baabi so ko digwa ko na se ehoje no na ni nuanom nso di akire ba nti saa nya da krope na omo sore prekope omo bae nti omo ba ne kakra na abrofo nso gu ahodo nse yo English fo yo Holland fo yo Denmark fo yo German fo yo Spain fo yo Portugal fo na won ma omo di ka bae no de omo be pie empoano nye ye na tikwaye mu na omo be pie yeso omo di ka bae no omo de ships ene bae na say nshema ene omo tena mu di free baby a omo free e be pie empoano omo di ka pie no eye Elmina na omo nso e bae no eye Portuguese fo di ka bae binum kura susu se French fo bi edi ka bae no mantena na omo koye na omo bae a omo tena ye de na Portuguese fo omo bae na Portuguese fo dia eni yenhwe ansa na saa abrofo yi bebe sena na wo man no amamman a se bin producer ye kabo mu ye Ghana no sena na yesitie yo emra abrofo ebetu omo na yesi ye man na ye frɛ Ghana yi na ende Ghana na oman bia amama hodo tuntumfo aman ahodo na obi ate baby asese wotena nti ye behwa na ye man ye wo ho sisi ye frɛ Ghana yi otu ani a obohu se aman aku akase be se nan anase num na ebia nso a obefa biara nso emu echiche kakra nti na ebefa ne se ye wo akamfo na ye wo enkranfo na ye wo esiremfo na ye wo everfo nti saa aman anan we de na kire se osan wura bia mu a nsa na nchichemu kakra aba ndi zama we no ma na yete ye ho ase yete bobom ndi wodi wura Africa so a omo nso de wo ho wodi wura ya Togo a omo nso nchichemu wodi wura Benin na Nigeria ba bia ye abibifo aman ne de ne saa abibifo a na netia na nchichemu obia ne kasa ne bi ho a ebemben enso nti efa ne se twi kasa anase akamfo no a bonse bi ka asante twi ebi ka akuapem twi ebi ka fante twi ebi ka bono twi ebi ka twi ahodo bias ne dane kakra emom nze ma kan omo twi no nko wasa kan omo twi nko baule kan omo twi nko saa obia de dane kakra ni nyina gina bia no a wote no enso boa ma okasa dane kakra na wakowura sebe everfo no ho omo nso saa se de ye tie saa na omo so de tie nchichemu kakra ewom nanso obi ka obiti saa nso ne sirim de yana etimi dane ama sebe obi kra nti obi de nanso
wɔn suban ne wɔn nneyɛɛ ne wɔn nneɛma a wɔn die wɔn su ne wɔn ban ɛsesɛ nti wotumi ka ne nyinaa abom sɛ wɔnum yɛ siremfoɔ. wɔn mu yɛ siremfoɔ deɛ ne teacher kantanka yɛnhwɛ adeɛ yɛsi ansa na nifire ni bɛto boɔ aba obi ne nan si bibi so aborɔfo yaba ɛyɛ den yɛ a ne yɛ wɔ ha saa abirɛ na bibifoɔ yɛ man a man a ne ɛwɔ ha yɛ ka bom ɛbɛyɛ man Ghana sisi ano ayɔnkofa a ne ɛda yɛn ntam saa abirɛ no na ɛte sɛn. saa mmerɛ no wiase nyinaa sɛdeɛ ne tea na ne te wɔ ha ne wiase nyinaa ɛɛpɛ nkabɔ mu sɛ wei bɛn me a mo a meyɛ anka yɛn ho amɔ mu a obi a ne ho ɔdene ati si mu a ɔbɛyɛ fimfam ɔbɛka yɛ ahyɛ nti na adeɛ a na abɛtɔ wiase ne sɛ me sɔre a mo a mobɛn me nyinaa mepɛ sɛ mo nyinaa monka me ho na yɛnyɛ ɔman baako na yɛnyɛ kɛse na yɛn ho nyɛ den sɛ bɛyɔ na obi ntumi bɛto nanso saa nkabɔ mu no nso woyɛ a nea wopɛ sɛ wode no ka wo ho no yɛa na ɔnte aseɛ yie ɔmpene sɛ ɔbɛba bɛka wo ho ɛkɔba saa deɛ a na wo nso ɛna wanya daeɛso no sɛ wobɛyɛ saa no deɛ a na ɛtɔ da bi a na adane ntɔkwa nti saa mmerɛ no a na abibima no da hɔ no na yɛ ntɔkwa ɛna na ɛkɔ so obiara pɛ sɛ ɔde ne nnua ka no ho na woyɛ kɛse na ne mu yɛ du na ne ho yɛ den yɛtwa ho sɛ nyɛ ntwa ho adwene no ɛda hɔ no sɛ ewiase nyinaa saa na ne teɛ ɛnyɛ ha nko a na yɛyɛ saa nti nyɛ sɛ bi a wote hɔ na wo sɛ mepɛ ntɔkwa ɛna masɔre na mekɔko me nua bra me anka yɛ ho adwene a wɔ hɔ nie ɛna ɔno nso ɔnhunu yɛ adwene no a wɔwɔ hu no sɛ moka bɔ mu a mbɛyɛ kɛse na mo ayɛ du na mo ho ayɛ den no ɔno deɛ ɔnhunu no saa nti ɔso ɔma deɛ a wode wɔhunu atra nti ne wode hyɛ bɛto no so saa hyɛ no nso wode to no so a ɛna fam saa sɛ wode hyɛ nhyɛ to no so a na waba nti na ntɔkwa na ɛkɔ so ntɔkwa na ɛkɔ so deɛ teacher wada roma yɛte yɛ man mu ne yɛtwa yɛn ho ɛsan sɛ asomdwe ne nkabom a yɛpɛ nti ɛna ne yɛko yɛmmra wei so ɛsi dɛn motayɛ bɛn ɛna saa aborɔfo yi wɔn a ɛdi kan baeɛ yɛ Portuguese yɛmfa sɛ ɔmo botaeɛ a ɔmo de baeɛ ɔmo botaeɛ bɛɛ paa nti ɛna ɔmo de bi pie mu wɔ bibimɛn mu yɛdi ka sɛ nipa no ɛbɔ ahwetee no na ɔmo botaeɛ a ɛwɔ ɔmo ani soɔ no sɛ adeɛ a ebi ni ne man mu wɔkɔpɛ bi aba na wɔkɔpɛ adeɛ a ebi ni ne man mu aba nso a nyɛ sɛ ɔkɔɛ a na wakɔfa wotɔ nti saa mmerɛ nso na ɛnyɛ adeɛ a sika yɛahyɛ da ayɛ krataa sika anaasɛ dadeɛ sika a yɛde tɔ adeɛ nti deɛ na yɛ ne sɛ me wɔ wo yi a na mepɛ ade foforɔ a deɛ mepɛ no wode ma me a na nso agye deɛ ɔwɔ nti saa na ɛkɔ so saa dwadie no nti no aborɔfo no bɛduu ha no saa nso na ɛkɔ so na wɔn nteɛ kasa yɛn nso yɛnte wɔn deɛ nti tɔ da bi a wɔde adeɛ bi a ebi a ataadeɛ anaasɛ aduane anaasɛ deɛ wohu bi da deɛ wode yɛ ɔho ɛbɛyie na wɔde ato hɔ na wo nso wode wodeɛ nso ato hɔ nti ɔbaa na wɔpɛ wodeɛ no a na wafa na wɔde ne deɛ no nso ato hɔ na yɛwɔ hyɛ so anaa daabi sɛ bea bi na ɛwɔ hɔ a ɛyi nyinaa kɔhyia na yɛyɛ saa deɛ no na ɛsi deɛ na dwa ne yɛba bɛdiiɛ ɔmo baa ha sɛ ɔmo baa bɛdi na afei wi akyiri na ɔmo akan mu ayɛ ɔmo afa yɛ nomum ɛwɔm sɛ adwene a ɔmo dii ka ɛde baeɛ no no sɛ na ɔmo wɔ sɛ ɔmo bɛfa abibimaa no afa ansa na ɔmo baa ɛne ɛwɔ ɔmo atirim na mmom deɛ ɔmo atwerɛ gu nkrataa mu ɛne obi busa ɔmo adeɛ ɔmo ka ɛne sɛ ɔmo deɛ ɔmo bɛdi dwa ɔmo baeɛ no nso ampa ɔmo deɛ fi dwa di ase ɛna ɔmo nuanom bɛka ho na ɔmo dɔɔso ɛna ɔmo ba no nso na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ nipa bi a ɔmo man mu no ntɔkwa nti na adeɛ a yɛde di ako ɔmo wɔ no akɛse nti kɔduru mmerɛ bi na kyerɛ sɛ ɔmo de
papa sɛbi yɛ gye wɔ ɔmo tenae mu no ɔmo de ani den ɛbɛsɛ gye nneɛma nti ɛno kɔɔ so ɛma ɔmo ne yɛ nso ɛfiri ntɔkwase ɔmo ne yɛ ɛfiri ntɔkwase na ɔmo ne yɛ bɛfiri ntɔkwase deɛ a yɛmmisa wei nso so obi bisa obi kyenkyɛn na obi bisa ɔmo nya mmaa no sɛ na yɛ nananom si amamuo no esi tie ɔmo nya mmaa ne yɛ medi dwa no sɛ na yɛ amamuo si tie nipa mmienu mmiɛnsa bi ahyia a nhyehyɛeɛ ɛna ɔmo de tena ase nti mokɔdɔɔso a na ayɛ de sɛ ayɛ kuro kuro no nso ahodoɔ pii ka bɔ mu a na ayɛ ɔman nti ɛyɛ aman ɛna na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛdi ka kaeɛ no wowura sɛbe ɛvɛfoɔ mu a aman ahodoɔ bi a ɛna ɛwuo mu nti saa aman no baako biara ka ne ho bom ɛde ɔhene baako to ano woba ɛyɛ a ɛsire mu nso asaa baabi a yɛn nyinaa yɛagye atom si ɛbɛtena na yɛde yɛadɔ yɛn mfuo na yɛatena asomdwie mu no ewia na yɛyi nipa no bi sɛ mo na monhwɛ yɛne a yɛaka no nyinaa ɛso nti na saa ahensɛm no ɛna ne kurakura yɛn nti woba akamfo mu nso a saa obiara ɔnom nso aka wɔn ho abom baako agye atom sɛ wɔnom bɛhyɛ nipa baako ase wɔn nso saa na wɔn yɛ no nti woba nzemaa na nzemaafoɔ no ebi a na wɔn akyɛ wɔn mmiɛnsa nzemaa naafoɔ ɔhene baako nzemaa apueyɛ ɔhene baako nzemaa tifi ɔhene baako woba akamfoɔ mu a ɛno nso saa nkyikyɛmu wɔn a wɔn gye sɛ wɔn kasa ɛne wɔn ne yɛ ɛsɛ no wɔn tumi ka wɔn ho bom na wɔn ayi baako na ɔda wɔn ano na baako no nko ara nso ntumi emu man no ma ne nyɛ yie kyerɛ sɛ ebinom nso keka wɔn ho ɛma nti saa na ɛteɛ ɔhene na da ano na ohini ano na wɔn aka nso a ɛbɛboa no nso ɛɛboa no wɔn aka no bɛboa no nso ɛɛboa no ahwɛfoɔ mene teacher Safo Kantanka wo sɛ bonsu Safo Kantanka di adodo na ade frɛ no yɛ teacher Kantanka ɛna ne bedem dwumadie wo biebie bedem de wom ɛde akyerɛ botaye nti a yɛ na nanom na sɛ bempreduasa kwasi kokɔ bɛfa yɛ nomum a ɛnyɛ asɛm kuma mame nto adeɛ kakra yi aboafoɔ so masena ɛnɛ nkɔmɔ twetwe yɛ kɔso yɛ acoustic kuto sa menka nkyɛ sɛ frɛ ne ba ne ntale papa sɛ de ɛhyɛ teacher yi a wɔn a ɛna dwudwie wɔbɛbɛ fie no ɔde measure naba na ɔbɛdwudwo fɛfɛɛfɛ 0553075526 na wababa besusu fɛfɛɛfɛ na ɔde ama wo afɛ top solo electrical sa menka nkyɛ wo sɛ ɛnyina nkania no da ne mese sɛ abonsa no toa so wɔ ha deɛ wobɛya ne sɛ wodeɛ ne sɛ wɔbɛfrɛ top solo ɛwɔ 0241729733 wɔde ahoma no bɛfiri soro abɛsi fam sɛ zim na 7 predators ɛgya ɛda wo den no nso onya kanea deɛ de odwuma afei nso oyirika iheba bites bɛma deɛ wokɔ adwuma na sɛ 7 predators wo ba no wabrɛ a wonum oyirika iheba bites na ne wakɔbɔ nsuo nwunu adeɛ sɛ kɔ na deɛ akɔ akɔdi odwuma 0548989435 ɔmɛgye so afei nso so yɛnkɔ Joyce Enterprise sɛ menka nkyɛw sɛ car na wakɔ akɔfiri Benin car na wakɔ akɔfiri Dubai car na wakɔ akɔfiri baabi biara wode car ne firi ababia wɔ ne part wɔ hɔnom ɔwɔ original plugs afei car pass no original one wɔde aba wofrɛ Joyce ɛwɔ 0533680771 afei teacher wadaroma yɛto yɛn nkɔmɔ twetwe no so abrɔfo yi ɔma bayi a sɛ bempreders ɔmo ba ya mamuo ne yɛ nananom sɛ de no mo fa so bu ɔman no na yɛn hwɛ ade afa ade ɛwɔ yɛn no ɔmo de aniɛdene ɛna pɛ sɛ gifiri yɛn nsam amaman no ususu sɛ na ebi ɛna ma abrɔfo yi adwene na ebi taa ɔmo akyi ana mpempii baabi a nipa hɔ biara no ɛsiane sɛ obiara nkɔ ne n'adwene nti no sɛ wowɔ nsusueɛ bi na wode to hɔ sɛ ɛno na yɛ nyinaa yɛmfa so a wobɛnya obi foforɔ a ɔno deɛ ɔwɔ adwene foforɔ nti obi ba na ɔbɛdaadaa na ɔtumi kɔka ne ho ɛmfa ho sɛ ɔyɛ atia wo papa anaa ɔyɛ atia wo maame saa de no ɛsii ɛma sɛbe ebi ɛboa aborɔfo no edwa a yɛka sɛ wɔn bɛdi yɛhu yɛ no akyire na ada ne sɛ ɔmo tɔ enipa ɛde ɔmo akɔ ɔmo kurom ɛde akɔ yɛ di sisi ada ne nipa tɔ sɛ no ɛno nyinaa ka dwa no ho nti nipa nso so kakra bi na sɛbe
almost huri gyinaeɛ sɛ yɛmpene ɔmpene a yɛtwi fa wo so a na wɔnom a yɛaka no a sɛbe ɔmo nni ahoɔden a ɔmo de bɛgyina no no na yɛtɔn wɔn mo obi so koraa ofiri ɔman no amu etimi nso kyerɛ obi ɛde ne ma wɔn a yɛpɛ obi atɔ ɛnɛ koraa ɛtiwe apolisifoɔ ne asogyafoɔ timi kyekye nkurɔfoɔ wɔhu na yɛde akɔdaa bi ahyɛ botom na saa ne ma nti kɔkɔtɔn ɛnɛ mmere koraa mpo a yɛne yɛseɛ sɛ ɛnoɔma atoto yie no yɛda so yɛde a na kyerɛ sɛ saa mmerɛ no wɔn yɛ a na nyɛ adeɛ bi a ebi nsi da nti nipa tɔn no nso na ɛwɔ akwan hodoɔ a ɔmfa so tɔn nipa no ahɔhoɔ no a abɛsoɛ yɛ nankasa ɛnya ahoɔden ɛtumi bɔdwa bom ɛkɔwurawura mmeammea akyekye nipa ɛde ɛtɔn wɔn nɔpa ho a wɔn san nya nipa a wɔnom a nso ne wɔn ɛboa aborɔfo ɛfa wɔn ankorɔfoɔ tɔn wɔn ma wɔn ɛnɔpa ho a akoko a na hɔ nti no ebinom nso ko na wɔn kye wɔn yi dɔm a ɛdɔm no a na wɔn tumi hu sɛ ebinom ha adwene nti mu a mo ha adwene deɛ ebi a yɛakye mo ɛwɔ kɔn mu yɛakye mo wɔ kɔn mu no mo ani ɛden dodo yɛahwɛ yɛ a mbɔtwi afa so nti mo nso no sɛ buroni ɛpɛ obi de n'akɔ atɔ de a etumi tɔn mo ma nti na no nso na nyɛ no nko anaasɛ ɛno titiriw nti na na ɛkɔko akɔn no deɛ ne gyina hɔ sɛ yɛkɔ ayɛ nkabɔ mu nkabɔ mu no na wo a wɔmpene no na ɛno ɛdi na yɛako awie no na wɔnom a wɔn da so gyina deɛ wɔn gyina no yɛ a aniɛdenfoɔ ne ahoɔdenfoɔ no na sɛ yɛtumi yɛnsa ɛtɔ wɔn so deɛ a ɛno nso yɛtumi de wɔn ma obi a ɔpɛ sɛ ɔtɔ nipa na wɔn atɔ wɔn ama. kɔsikɔkɔ die bɔne si abɛfa yɛ nomum yɛtɔn yɛ gyapadeɛ yɛfa yɛ nneɛma nyinaa nomum adeɛ yɛyɛ deɛ ampo abɛduru nipa so a yɛtɔn tikya wada roma yɛsua deɛ na wobɛti nkyɛn no wɔhwɛ dwumadie wobɛbisa sɛ na yɛtɔ nipa na yɛayɛ ho nipa no bi yɛatwɛn wɔn ho ada ne bible mu judas yɛyi ɛhoma wei wɔ ha yɛde ne ɛkɔ wɔn ani yɛ dene a wɔn nso wɔn deɛ wɔn mpene wɔn ka wɔn ho abɔ mu no yɛtam wɔn anyɛ deɛ wɔn kɔ ne deɛ wɔn akɔyɛ nkɔ adwuma ɛwɔ nkurɔfoɔ maa so na yɛmmisa wei tikya saa nipa yi ɛne sɛ bimpraduasa wɔn a ne yɛ tontɔn wɔn nyinaa no saa ɛbrɛ no na yɛni aman a ɛnyɛ ghana man nko a wɔn nso wɔ abibiman mu a wɔn mmɛn ghana wɔn ba bɛboa abɛgye wɔn ana. sɛ obi a ɛhwɛ ne deɛ ɛna wɔn koraa wɔn nim sɛ biribi kɔ so a sɛ ɔno wɔ no kurom ɛna ɔno hwɛ ne deɛ ɛna nso wɔ kurom na ɔhwɛ wɔ deɛ sɛbi wɔn ma nnɛ wɔn yɛ ghana koraa no ɔte ɛyi sɛbi nkran na sɛ yabɛkye obi wɔ ɛyi kumase a ɔde ɔbɛyɛ dɛ na wahu ɛna wɔwɔ amɛfrɛ no sɛ ɔmɛbɔ ɔbɛyɛ dɛ na ɔmɛba nti no ɛno deɛ na nyaade a kaa bi wɔ hɔ sɛ meforo kaa kɔ ha nanteɛ nti no baabi kakraa bi na na wobɛtumi anante akɔduro nti baabi a ne nipa no ɛnan ɛkɔduro no ɛhɔ na na yɛ ɔmo man ɛhɔ na na yɛ ɔmo man ampa tikya wada roma ade bia yɛwɔ mfasoɔ wɔ mu ɛne yɛwɔ sɛ bimpraduasa mfasoɔ so a sɛ bi disadvantage and advantage so ba mu buroni putɔ kasɛm saa ne yɛbɛka no ɔmo dwa a ɔmo bɛdiiɛ ɔmo nko asom a ɔmo bɛdiiɛ so bɛtɔn nipa de kɔɔyɛ no mfasoɔ bɛ ne yɛnya firi mu mfasoɔ bɛn na wobɛnya mfasoɔ a wobɛnya ne sɛ adesua ɛna wobɛsua firi mu na watoto nneɛma yie na sɛbe obi firi ne ma mu ba na ɔno ɔbaeɛ no akɔduru mmerɛ bi ɔna ɔdi wo so a na mfasoɔ a wonya firi mu no ɛne deɛ nyansasua ɛne ayi ntotoyɛ na wobɛnya firi mu nti saa deɛ wobɛtumi aka sɛ wo nso wonya biribi firi mu yɛmmra wei nso so wai yɛsua nyansa firi mu wɔ haw bɛn ɛna de brɛ yɛn
Otu kurom na sɛ obi aba na wabɛtoto mo ntɛm na wo ne wo nua mo ntɛm atete na wadwene ne sɛ nka wo ne wo nua ma ɔka abom na ama so a sɛ nyɛ ade pa dabi nti wɔn bɛsɛɛ yɛne a yɛnneɛma wɔn mo baeɛ deɛ wɔn nim na wɔn de baeɛ nea yɛnim no a kankakra yɛbɛhu no yie no wɔn bɛyi no firi hɔ na wɔn de wɔn deɛ teacher wadaroma deɛ ɔmo de ayɛ nyinaa no wosusu sɛ ɔmo de bɛyɛ yɛ mfie sɛn edi mfie dodoɔ sɛn paa na aborɔfo yi firi ɔmo kuro mu ebedi no ɔman Ghana mu wodi w'ani bu a bɛyɛ mfie sɛn na afei bɛ nkɔla no bɛpie mu wɔ ha nti ɔmo ti bɛdi yɛ so bɛtɔn yɛ nipa bɛfa yɛ gyapadeɛ deɛ yɛ ni bie ni yɛ di dwa ahyɛseɛ fɛfɛɛfɛ kama ewie akyire ni yɛ tɔn nipa wosusu sɛ mfie sɛn ɛna sɛbi aborɔfo yi bɛdi no ɔman yi mu. Yo yɛka sɛ Portuguese foɔ na di ka baeɛ sanete wɔn no ɛba 1470s hɔ ɔkɔ no na wɔn no baeɛ nti sɛ 14 deɛ a 15 16 17 18 19 ɛna Ghana ɛnyaa no independent 19 biribi nti wode pim ayi deɛ a na kyɛ sɛ mfie ahenum deɛ 500 years na wɔn no yɛtenaeɛ na deɛ wɔn no sɛ obi deɛ nko na obi deɛ nso nko obi deɛ wɔn bɛtena elimina na wɔn ba kane no ɛhɔ no mfie no bɛdɔ so akyɛn sɛbe asante a wɔn ba 1900 nti obiara nko ne ne deɛ na emu mu ka ne nyinaa bom deɛ a ɛne na wɔn ba 14 ɛna wɔn kɔɔ 19 nti na kyerɛ sɛ ahanum ɛna kwasi kɔkɔɔ firi ne kurom ebedi wɔ man Ghana so ebi deɛ yɛ ahamiɛnsa ebi deɛ yɛ ahanan ebi deɛ ɛyɛ wɔ hampo obiara ne ne deɛ Dumasa TV ɛna ne yɛagye ɛyɛ brɛ ne yɛde bɛdɛm dwumadie a yɛde hyehyɛ so ne teacher Safo Kantanka a ɛdia mu de nim no ɔman Ghana mu deɛ teacher Kantanka no mu de yɛ den enim no bɛdɛm dwumadie so no aha ne yɛbɛsane bɛdɛm no mu ofie an ne yɛbɛbiebiem deɛ hyɛm botayɛ a enti ɛwɔ sɛ bɛdɛ yi kura mpo ɛwɔ sɛ ɛdɛ ɛbɛ fie ɛna nam ne teacher Kantanka agye adwa na yɛde som sonko akɔsɛ sɛ menka nkyɛw sɛ fɛ no bɛpam ɔtale ma wo top solo electrical 7 kan nkyɛw ɛnyam kania na ɛbobɔ n'ani installation of air condition fan ne bibia baba bɛyɛ de ama wo afei we de heba bi tɛsɛ twitwa bi na fifiri ɛntew Joyce Enterprise asafo YF yana na chamfo asafo buache agyeman bonsu ne de hye pɛ na no pɛ na Joyce Enterprise so ɛwɔ ɔtɔn car parts ɛna original car plugs ɛso so Joyce ɛna ɛtɔn no asafo ofrɛ wɔ mo a ɔmo na ba no egu screen so ɔmo bɛgye wo so na dwumadie bi a ɔpɛ sɛ ɔno ɔmo di no ɔmo ne wo adi no wada wo ma teacher Kantanka yɛn kɔ yɛn kyɛ bɛsɔre yɛ dwumadie no so aka yɛn sɛ misa ba ko mienu bi na yɛasɔre yɛ dwumadie no so broni kɔkɔ aba ɔba bɛsesa yɛ nneɛma kɔ wabɛfa yɛ nneɛma ususu sɛ saa brɛ no yɛnhwɛ yɛade suam net sɛn kwan bɛ na ne yɛfa so esu adeɛ saa brɛ no ansa na yɛ kɔsi kɔkɔ ɛba yɛ man mu sɛn na ne yɛ nanam fa so ɛkyerɛ yɛ mmɔfra no adeɛ ansa na kɔsi kɔkɔ ɛba wɔ man mu mfi mmerɛ a onyame bɔɔ ne wiase no ɔde nimdeɛ nso kan nipa ho nti kwan a obiara baabi a wotie biara no wo kwan a wode te soɔ no wokyerɛ ɔnum a ɛɛba nkɔdaa mpanimfoɔ kyerɛ nkɔdaa na nidisoɔ ɛna nneɛma nso ɛna nyinaa baabi a wobɛtena biara no wohia biribi adeɛ a wobɛhia ɛsɛ sɛ wohu no yɔ sɛbe ɛsɛ sɛ kɛntɛn na wokɔ nwura mu a wode soa nneɛma a saa kɛntɛn no ɛsɛ wohu kwan a ɛfa so yɛ no ɛsɛ sɛ ntoma na wobɛfiri a ɛsɛ sɛ wohu no kwan a ɛfa so yɛ no ɛnɔma nkukuo a yɛnoa mu adeɛ a na yɛde nnuane gu mu wɔno a wɔde aduane awie deɛ wɔde bɛgu mu no ɛsɛ sɛ saa nkukuo no ɛsɛ yɛ a ɛsɛ sɛ wohu no yɔ nti biribiara nipa ehia nipa biara deɛ na ɛsɛ sɛ osuayɛ na osuayɛ nso a yɛ
mpanimfoɔ adi kan ɛna kyerɛ no nti ɛtɔra bi wɔ hɔ nso koraa yɛtumi na ɛma obi kɔdi obi n'ase esua sɛ de osi yɛ n'adeɛ obi wɔ hɔ etuo na ɔtɔ ekokum nam ɛde ba fie mi nya bi die etuo wa nsua to a ohunu to ɛna wo nso a wonim tuo no ɛtoɔ no nyɛ wa na woyɛ tuo no obi na ɛbɔ ɔbɔ tuo no no nso ɔde ama obi na ɔno nso de ato akum nam saa no ma wo nyinaa no a nipa wo hia no usua kɔtena obi na so anaasɛ ne na ase na wasua nti kwan a na ɛfa so sua ya de mata yɛde wo bata obi a na wodidi na ase na wasua na ɔyɛ nti ɛno na yɛbɛfa no sɛ yɛyɛ suku ɛsɛ suku a ɛkɔtena ɛda baako mu na yɛde ayi teacher ni agyina ni mu na wɔyɛ de ɛnyɛ saa na yɛkɔ suku suku deɛ na yɛte sɛ nipa a ɔyɛ biribi no obi ɛbata no na ɔkyerɛ no nti teacher wo nkɔmɔ ya wasɛm yɛ mebisa masɛm bisa mede ma wo yi ne wo nkɔmɔ ya mu no sɛ saa kwan no so na yɛ nanam ɛfa so kyerɛ mmɔfra ne di wɔ n'akyi adeɛ sɛ atade ɛhyɛ wo hyɛ ase furu gu a wɔsɛ wo hunu nwono kenta wɔsɛ wo hunu nwono na kɔsɛ buroni ɛde ne deɛ aba sukuu ne nneɛma aba no ususu sɛ me ne wo mmienu ususu sɛ ababa bɛsɛe deɛ ne yɛyɛ no anaa ɛmmoa ɛde mmoa bi abrɛ yɛ yi ɛno nso yɛ an ne daabi an ne sɛ ɔno de ne deɛ aba ama wɔde wode ato nkyɛn nti ne deɛ no wabɛpɛ akyɛn waa wo deɛ nti ne deɛ no nso ɔmfa nkyɛ yɛtɔ nti no baabi a wode woti bɛpempem ma nya sika de akɔtɔ ne deɛ no ama ɔno ayɛ sikani no ɛno na yɛkurokuro mu a yɛde abɛduru ne waa wo deɛ no nso a woyɛ no sɛbe wama wate aseɛ sɛ nka hu ɛnyɛ adeɛ a ɛmu oduro ɛnyɛ adeɛ a ɛfɛ nti waa koraa no wode kyɛ a ɔnwene ho wopagyaa na wode akyɛ nti ɛmfa sika kɛseɛ ɛmmerɛ wo sɛ nka yɛgyaa yɛn ɛma yɛde yɛni ku yɛdeɛ no ho a ɛnka ɛnnɛ ɛde sika brɛ nka ɛnnɛ ɛde sika ɛbrɛ yɛn bɛdam na wagye me so sɛ yɛsanem ama wahu deɛ ɛwɔ mu mene teacher kantanka ne nɛ awie yɛgye brɛ yɛgye adwa gyegye dɛ mu sɛ dodom se a yɛde ɛnnɛ the administration of the colonial masters in Ghana botaye a sɛ bɛmpirɛ da sɛ ɛwɔ kosikɔkɔɔ tirim wɔde bɛpie mu ɛwɔ man Ghana ansa na wɔba bɛba sɛ ɔman no ɛbɛyɛ Ghana no na amaman bɛ ne wɔm teacher kantanka ɛde ne nyinaa agu akwan mu wɔn a na sɛ bi ɛpɛ bie sɛ aborɔfo yi bɛgye yɛn nsɛm adeɛ de akɔ wɔn a nipa bibini ɛtɔ dabi na wɔtam ne yɔnko bibini ama kɔsi kɔkɔɔ so ɔmfa ne nkɔ ɛnam deɛ obɛdi akɔ ne mu ne nyinaa na teacher safo kantanka apiepie mu ɛde ato hɔ ama yɛ ɛnɛ yɛ teacher kantanka yɛ sɔre dwumadie so san sɛ ɛbere ne yɛafa wɔsɛn bi sɛ twa toɔ di ade ɛna sisi a yɛhwɛ anim dwumadie ne nkɔmɔ twitwa nyinaa tie no osusu sɛ baa wɔ mo baayɛ no ɛde sɛbi mpɛdeɛsa wɔyɛ no bi abrɛ Ghana de twa toɔ anaasɛ mfasoa yɛnya no wɔ mu no yɛto twene yɛbɛyɛ yie baa wɔ mo baayɛ no wɔ mo nneɛma mo bɛkyerɛ yɛ no sɛ yɛsan kɔfa yɛ deɛ na nam de maa yɛ saa abrɛ ansa no bɛba no a ɛde mmoa bi bɛbrɛ Ghana na adeɛ biara ɛwɔ nipa ho biara no ne wonim yɛ ɛna woyɛ a ɛboa wɔ deɛ wonim yɛ na woyɛ ma no dɔɔso na wode bi wakɔtɔn bi anaa obi aba hɔ abɛtɔ bi ama wo so woayɛ sikani ama adeɛ a sɛbe wonim yɛ koraa no wotumi de akɔtɔ na mmom to wo a wo nneɛma tugu na wokɔfa deɛ obi nim yɛ yie a ɛne ɛda biara wobɛyɛ hiani woyɛ hiani nso deɛ a wobɛyɛ osikani no akoa nti ɛno na yɛte mu seesei yɛ a da biara biribiara gye sɛ yɛkɔ sikani hɔ ma no kɔbɔ yɛ bosea ɔbɛbɔ ɔbosea no koraa no a ɔno na wɔkyerɛ wo deɛ womfa sika no nkɔyɛ ɔno adeɛ no a wonni wie no a wɔkɔpɛ no ɔno na ɔde ma wo ɔde sika no nso bɛbobɔ ho dodoɔ no a sika no ɛmene wɔ no na nso wohyɛ no ase nti ɛno mu na sesei yɛteɛ no pa ho a wɔn baeɛ no sɛ wobɛhwɛ a ɛnnɛ nyɛ adeɛ a yɛne yɛ ho
yɛkeka pii yɛnka yɛnka yɛne a yɛteɛ ma mu o Kwasi Broni no deɛ ɔno deɛ watimi ne ne ho aka bom baako a ɔmo ka adeɛ bi ɛbɛsɔre wɔn so biara no ɔmo hu sɛ yɛntu ase yɛn nyinaa nka yɛn ho mmom ntu ase yɛn yɛ ha nso nyɛ saa na ɔmo yɛ no ɔmo kyekyɛ yɛn mu sɛ bɛyɔ na ɔmo no ɛɛfa biribi afiri hɔ a ɛbɛyɛ mmerɛ ama wɔn ɛbɛsi nnɛ ɛdwa a ɔmo bɛdi yɛ a sɛbe ɛfrɛ no nkoato yi koraa no ɛnɛ nyinaa no nkurɔfoɔ ɛpɛ sɛ ɔmo ɛyi firi Broni no so ɛde kɔbata ɔmo anuanom a ɔmo ne ɔmo nyinaa na sɛbe Broni no tan ɔmo ani nti wobɛhu baabi yɛse wokɔ Cape Coast na wokɔ aborɔfo adan a ɔmo bɛsisisi hɔ ɛde tɔɔ ɔmo nkoa no nyɛ sɛbe nipa bibire ne kɔsi adan no aborɔfo no a na bɛsi wɔn adan ɛna wɔn san de hɔ yɛ edwa wɔn de tɔ nipa wokɔdu hɔ a na Broni no ankasa ɛne wa nuanom bi aka bom sɛ ɛnyɛ Broni na yɛyɛ na mmom yɛ nuanom bi ɛna ɛyɛ saa deɛ no nuanom binom no ho ano a wobusa ɛsɛ asantefoɔ nti woyɛ saa deɛ a na ɔnom a sɛbe ɔmo ase akɔdɔre wɔ aburokyire no tuntumfoɔ no ɔmo ase akɔdɔre wɔ aburokyire no ɔmo anya tan bi ama nkurɔfoɔ bi ɛwɔ ha na sɛbe nipa no a ɔde asɛm to no so no nso ɔno nso ɛyɛ ne ya na ohu ne nua no sɛ ɔnyɛ ne nua bio na yɛmu sɛ ɛho sɛ adan a ɔmo sisiiɛ no 14 no a yɛka sɛ aborɔfo no baeɛ no yɛ a ɔmo fi ase di dwa ɛtɔ nkoa no saa mmerɛ no na Asante no na wɔyi Asante ɛba wiase 1700 enti sɛ nkoatɔ efi aseɛ 14 a 14 15 16 17 a ɛyɛ sɛ mfie bɛ ahasa ɛna aborɔfo ɛtɔɔ wɔn nkoa di wɔn dwa ɛyɛ deɛ wɔn bɛyɛ nyinaa nsa na Asante ba enti ɛyɛ na mfie 50 ahenum na mu afe pɛ no wɔ ha pɛ no Asante no ɛbaeɛ no saa mmerɛ mpo ɔbaeɛ no na ɔnka baabi aborɔfo no ɛdi dwa no nka ho ɛfiri sɛ na aborɔfo no ahyɛ mmara sɛ wɔn ne Asantefoɔ koraa ɛnni dwa nti na wɔn te mpoano no ɛna wɔn mbom bɛdi dwa bɛtɔ biribi firi Asante hɔ ansa na wɔn de akɔma aborɔfo no nti 1806 ɛna Asantefoɔ ɛne mpoanofoɔ no kɔɔeɛ a wɔn di wɔn so a wɔn nso nya akwan sɛ wɔn mo tɔn deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tɔn biara sɛ sika akɔ sɛ ɛyɛ nneɛma a wɔn ayɛ sɛ ɛyɛ sɛbe nkoa mpo ɛna wɔn tɔn yɛ a wɔn mu baa mu no saa afe no ara mpo nana aborɔfo no agya nkoatɔ no enti nipa na yɛde asɛm no kɔto no so no kyɛ sɛ onim koraa onim ho hwee onim ho hwee ampa Teacher Kantanka ɛna ɛnɛ yɛne ne di ahyiamu no botaeɛ a Kwasi Kɔkɔɔ ɛde bɛpie mu ɛwɔ ɔman Ghana mu ansa na ɔman ne bɛyɛ Ghana no aman no a na ɛwɔ no botaeɛ a wɔde bɛpie mu maako na Teacher Kantanka ɛde ɛho adekyerɛ wabɛkyerɛ me ne wo mmienu yɛsua deɛ bɛdam na wagye me so sɛ yɛsanim ahwɛ deɛ ɛwɔ mu aha na bɛbɛma yɛ kwan ama yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa aba na wie yɛ Nyankopɔn yɛ adom a Ghana bɛnya ne fa ahodie ɛnkyɛ obenim bosom yɛ ɛwɔ mu yɛ Ghana bɛnya ne fa ahodie ɛno nso so yɛbɛpɛ yɛ papa yɛ wɔte me nsa benkum so yi na waba Ghana fa ahodie ne kɔfa bae efirhin fa ne nyinaa yɛpɛ mu ɛnkyerɛ mu Teacher yɛbɛda wase ɛne wadagye ɛnɛ wogye yɛ ɛne yɛtwetwe nkɔmmɔ Nyankopɔn nhyira wo sɛ wobaeɛ bibi wɔ hɔ a bɛka twa to ana wada roma aha ɛne bɛbɛma yɛ kwan ama yɛasɔre dwumadie nso medin ɛne aduana de hyɛ bedi akɔ mini Teacher Safo Kantanka ɛne nɛ yɛbaeɛ a yɛba yɛbɛsua adeɛ yakra mo